Akyeamehene enkunya efrimu nana no madaru mebru ne simu bro sedi kurura nana bo makwa kutwa so to so nan ene nana no atra nkunya ahimafo eka ho nana abrachewa ne ba ne nua ene ne bibia ne dafo empani se wadaru mebru se wo sika undi bi ensere nananom asasi wo ya ye wo suyi bibia onipa be ya disika bebre ne bi agiso unya asase na mpo wawuo no giso unya asase onyankopɔ twedi amba ko abe basa yi adom obo wi ne nase nyina wo wie ya no so ho beden sase nyina ama nananom enti nananom mo ya defo sere obi a waka piao nananom nyame dom nyame nim se mo akomam ye han mo en wode na japade se mo nsa mo betimi ahweso wa fa anse sofo nsa wa fa anse so repani nsa wa fa anse abusuapani anase se bi o kafrate obi ansa nananom ena nyankopon twedi amba kwa bi se yard of the nsa ase ashe mo nsa nemom dachi mo na mbekwa kobu ho akonta atere no sa ata na mjire baabi
ama mu akwenta pa de ana matwe me ho mu bu akwenta papa de mo somfo mo chiame mo yire ende ene mama mo ne yo na mama mo piao nyangobo so mi wura chiame fa ha na be siri di wadi wura nim ne fa no ko osoro ho me se wura mate mo da roma na manya heaven akọ aye nana Ohweim Kwamfo ene otu no kwan na kwantu preko oko akura ofura akura oko nse do yanka se woko eni do muntie ni yi eye bema ene wo ba enti na bema enipa ofiri mu a yese oko nse do onko eni do entu wa na wo papa ya no ahwe ni yi hwe papa na papa edo dia na akonya gobo Krora osu wosika woni bi nche nyame che already nyame na de ache no ene na nanom se nana Ohweim Kwamfo wasom sompa wasom Beposo Traditional Council enu ti ne edi ni suo eja okwai ye di titimu eja okwai sabohwe anopa a yabam prenu a ye beko asabam prensa so a anka amamre ni amane kwanso na nanom nya sa de ye no ye ba no paro ne ceremony awia ye de kire jabusu opani ye kwa anadwoni aba be yusu aye ba nipa kro de ye kwa ye ba bi nanso enam ne sompa na ho brase ni buo na ni die ene ne no kureka ene ne pepepe yoti be ku indi fata no e fada na godo enye kwansem no ne mara e pre enwa ene ko biti ho osompa nti ene nananom eja akwampa kurora se won tema epo bom entumani dini entity budie bia eya oyiri jawa eya ompre jawa eya ukuru jawa eya na owu entity mudie die eya siri nyina adunti na nananom se esi obi anya esu anenye kunani eduru anyumra wo de wusu obi anya esu eduru anyumra wo de na ekoto de so don kurani so wan de na beto so oba kurafo duemam ni wa hwera de kurabra ntuma bom epo osi entity mudie bia eya ni duku ni debo nananom duku no debo no yemfa ni agro nananom tibi duku yi edi asa duku kuro ya edi bipa ya ni wam nisuo na duku kuro ya odofo bi ana obi a odo no obi se na bonkum oba nchen a utim duku kuro abipa na ni mano nana Ohweim Kwamfo uduku wakwantu awutue obre wom oduru kwam na fifrete wa odi apipa nananom eye kawa anase chei eye kawa nana nyankopon twedi ambokwa abeba se yado obodi kan nananom ho anuti na akotwele no obeka kire se bra Mose kwakwoti emranse mo aba na okere ye no mbaye no emade yi wo mo asomade no wo mo kawa no wo mo chei ade ma iron se ye obosom foforo ne fama ye ananya me foforo fama ye anuti nananom siesi wo mo no mo de nkawa egu wo mo nsa na ayefe nana Ohweim Kwamfo wo kawa ho patia egba no nya kwasi brodi ne be kire nananom sebio kafra che kawa hye eden na bibia bibi ntra na nananom se kawa free tete kwasi brodi be eden nananom e se kawa ede nkapo egu wo mo nsa wo kawa ba no ai ene ewie wo yi ase bibia be koso a eyisika nananom se kusenti ade ebrenya oha oduru kwam na akoto nananom adika oho no a wayi bia mo obi di atota wayi bia mo obi edi ato awiesu na se mpo ma me ya mra no okoduru asema ado ho no oda so ye na dwuma no a ni kongo nte no de obedi bie wayi bia ma ne di ato ye wie ye no ahemfie ye di broninsa ena ye niema nyina eno nti abusu bani be ka no kore akyere o man ya ana na busu a efiri se na Ohweim Kwamfo eto ofom yi
bibia ye ni buroni nsa ye bia busu pani ni bra mi amese Akyeamehene ye san de chew fa kwode fa koso mo ahoho yewura na Akyeamehene de ekode ye Akyeamehene ye de agye nsa ba fie enti se na mi wura ekwa a ense bia de beba bia san fa kwode fa koso mo ahoho busu pani ne sa na me wo piao krowra se di buroni nsa pantu edura nyimra Akyeamehene bi begu fom na ne kwanso ayejojo abusu pani nyame yadom na ye wie bibia adwada momfa bi mu fom na ne kwanso enye jojo empani se odofo owu a odofo onkoyie nanso ye die ya anye ne saa eye krowra na ta bewene ohine ba owusu bempa na Akyeamehene no ofra no bra aprekope ono de oya brante ye no de ye kokografo tititi ye no ne nimu wose ofrawa odru kwanso na se wo mu adikan no wo mu emiemi onfrawa no ekọ na Abraham kukumu a na Abraham on kan kire wo se wo de ofra himfie ne ba enti wo de on ko kukumu wo bi me kukum no obepia wo mu aka na gu ha ne ha wo se na Ohweim Kwamfo fa ofrawa no never beto mu pem me fi se wo yo krowra na bo makobo kudwa so to so nan na Akyeamehene a wagina wo wuranim adi abu ntantere adi akire di baba nipa na hu se ampa ade ameyeye misefodi dase na yewie ne na yewie se de ya na omoka no no be ma bobra de besi ni ya de firi oba papa a oka no ho krowra nananom omoyere num krowra ire nana ousu eyire nana dankwa ire nana afrani okese ire emai se ye de emema ne de man ya ne atete ani kakrakra na de ato enso mai yokuro yom so lom ja ko maboye enso wo moboa obehunu atodu ko akoba ne ma me wodi kurom na ye de na mbasa ko ma enso eso ebroso aja se ya ne yire eka ho o ma ko mo abom se prae million baako na Ohweim Kwamfo udru nsia udru na nanom ho ewa kura akura ebia na wo kwan kura afu na wunya obi mbo Ohweim kokura na esisi de ni Ohweim babunu wuyi usika wo se je na kobo kwan ma me na memfa so kroniti ayena na ko tihire muamu nim se de na ko tihire woni na Ohweim Kwamfo etie omo ti se anuafo omo didi bom omo konna ekra na ema pe kro omo kobom na emu omo no oba no ba ko enna oh ndokura na meka enokura edituo ohene anase akonyadie no enye ye de ekopem ma ne peye onyankopo twedi amboko ame bese yadom ma pe de ka akonyadie mu oka kire David se David oyere ya hanso ombravo ya hasa se enso wo ade na wo ka kire mi nyankopon na mi fa bi kan me ba to me nam kai babro me nam kire na ohene bi wo ho na de bravo ya se nsia pe na na yere no ya ba mi ensa mo se na pe ma wonu David die no ho ba bia na kontre se mo hwe enisu a ye tie enisu a egu fomu a kontre e3 nanso ajakra mo dakra o se abasa kontre se na Ohweim Kwamfo one odo ansa entitimudi ama wankra no one ne ekasai wo se na mi fira djuma kofie SuroWiase a na chese wa wie yere no dia ukuri million baako je na oduru kom na di hia ewo ho esefata bia no odi aye na nanom se beso madaye pa obia o ne homfa no obia bra enne yado be konsiedu na na bia de ho ba bi dudu no bia wo a wo ko yare atibiam kitu abi no ze yare ya ka kire na nanom no mra mesa ya yare na fi ohini bia ho ntore ni entimi nso mo krowra se ene ne ma me na bra chewa a o ma kodima ebisi na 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 no se abusua emamu dabri fadi emamu yako emamu kafra bon kafra nyame adom na me kire di se die wie mo da ase a na yesa akwakohwe ye nua nanim ye wie ya na ye de akwansere to aso ye ko ne akoboa ye ho aba anadwe aba beto aso that's here na
aroma owire fina osa gofa yenti enchare kura ena nana inti mbuwa makatachie aye Sekyere hene eba beti aye Sekyere hene se ni nyanko brebo ene nana konti hene ni nyanko brebo ene nana Akyeamehene wanya na kwantu brebo a otuwi Sekyere hene wose enne oni e wa ha otire nyame yadomo a oni e wa ha efise sebi bebi anyonko awuo no onyonko enna nana eti buama katachie baya miliyom yensa ni nisiedie no yenye na ohwim kwafo wanya okwantu breko amutuo oduru kwa mu a de edi sika ye bia no odi aye dasi anana so nana no matankonya yara masi obade o nshiramo odo no entina wasa almost Yesremo naima na branchia na chamema abusha pani kwa kusu mame acha we akwai ani oba kunani mijina mame madana wa yesto wase Memphis kai manana Ohweim Kwamfo the first say okwonu akohia abusha pani mama wanya ne ba bi kwa na watu no obisa ni say na wo ba no dana kaade ya won ka che ni say sadi abusha pani mama wanya ne ba bi ko no eja wane ne ma no saa no omote ho eti so amana rechichire ana omani da chembrabo na wenyeja one ne ma omare ne muno na sadi ma dana e kasa chire na nanom no asida forma daroma Mokwada madana asi emaye owane so yesremo a
banti makotiye. Pia. Ananu matrase na so ni braba. Ti wasi son ananu nyum kakra ni adediji. Yade kaka idea Pia. Nebo jai sunshine the fiawra wo mi be coffee esenie. Wawu mi e. Heba. Aye jai suwe. Na usu aye deni o. Ana aye jai suwe. Na usu aye deni. Aye bobo na wuni biemo ane chamu abobo ya na wuni biemu uni ati na wusi ohini ti na wusi aye bobo na wuni biemo ane chamu abobo ya na wuni biemu ohini ti na wusi na 19 na usi akika wabua akasa zu wabua yensa huna rakwa ye dafwe yeza ogwa yezi obaya buoda osibirekete si banti makoti ye osibirekete si banti makoti ye Bibi asiemi na yo minti yo. Anae wo bi ewo anae. Nana Akyeamehene na wo sa wonte ya Nana Akyeamehene wo masemo. Yero adaru bebro. Nananam ankamon transe ema esum entomo. Nonumu abo. Semo amfa hwe ankamano na mu buada enkonya buada. Enkonya buada asemo aba. Ede ya wosemo no mkwai. Awusiapani wadaroma. Nananam ebeko. Yede nana Ohweim Kwamfo. Ne honam no ensa bejaw woni wabusua. Mo be hwe no kopem se nananum be kwa kobo ho aba. Webe nonkron na nananum wa ha. Yeba gro yeba sa ekopem tumienu na yewura ene nananum elsai nananum sawi a Akyeamehene bedi animu na yede nana Ohweim Kwamfo akọ akura yesramo mo hwese nananum beba abeto abusua no enjina wa ha enkoba se ye bansaye na nananum na enya omo amane yenya amane moma ye meto mo ne mo dom ni nyina wa ha na ye nyina mfa odo emodomu ni mfa ba ko ye ade pepepa yo ni mfa nya nana Ohweim Kwamfo ekwan ne mfa asumdie bra nananum Beposo Manhene yadom a ochira abusabani bajo ochira nsaye o abusabani ochira ensaye o nyame yadom nsaye o okay yesrese obi amra ahemfie nyame yadom ahoebe enam se ayiro entrance o honti no nonkron na ya trance wa ahemfie ne nsaye eba so se de be ya nana Ohweim Kwamfo yebetimi esi nanam na fe ochira yaye na prempo yi o sorry so nana o so ade o sorry nana sorry esi nana da so ene se o de madam for pa be kwa jame